Mia Santini Online Radio, the number one in all things Asante man. Culture, traditions, and people. Tune in and enjoy. Nkrawdo pi ene kambom ema asante eye wo man obia nso ne dwumade awudi aboa ema asante man kyekere etimi ekoso ene yede wo ba bepie mu ewo nku beta ene yene nana ba be di nkomo afakoi na bakosem ho na nankasa ko ye wan wo he na didi eto no yenu nyina yede esomo meye asante ne media ema refu nyina akwaba efise yen ene na mamamre ene amane so esomosom pase de etu ye ho siwo se nkrawo do soma santeman nyina no ye kwa aproko wona so nya je obi e bakosam ne dwumade odibo santeman kyekere no ene nkubeta ene asande wo aba bepiem kan ye ho ene nkoma ye no wudie no amamre ene amane ene abakosam a ewo ma ne de eye pi adwenkyere bia betimi de go comment section ede amanye like ndwumade shema afofo ensa enka bi Facebook follow ye na shema afofo nsanka YouTube no subscribe page no ede amanye sweetie Nana dankwa osonfo afi yene nana enim komo anu adama emo akwa ba mami ya Santini media so yeah dance no ada je no bre bre ne de ebi ni wo kra nso de bi eba mo na aso amoje bre ne yedim komo da wasepa na yewe yeka enku beta ekuo na nkasa ye dan yenya asa de no na ansa na no beda wo adi ama ya ansa na wo de eno na to aso ama ya your friend Nana Pepra Esiase ametosu mienu. Okay. Na mefa akwanya yi so na mada watiefo nyina ase na masa chia wo mo ajoso. Nkubeta ekuro bi a sele wo sika no wo ka ze de nkubeta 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 is ekuro bi a me nananom na be kyekere. Okay. Me nana penny no ne frɛ no ahenkora. Na woni ni nua ba na oye nana mampon hena saa bre no na ote akunwa so eye na one ne bae ode saa saase no ma ne yira one ne nwa be makotena so. Okay. Na abakosem kire se na kube bisi asase ne so a ne buen be ka se front no mi hu se de menka no ne ebohum yi no. Okay. Nze kube bia akosro ba akono na yi no but we die edua ba ako eko nifa na ba ako eko nti no eno na ma yenya nkubeta chese kube a ye nta so ati nti yenchechere eho no. Okay. Na esanse kube ni ye nta ni nti no ekuwie se ne ye mfa ntafo enwure kuni but emre call n'anim no amamre bi ne amane bi ayeye no etimi man ni etimi de ntafo ebakoni sa tene nkubeta kwe ntafo etimi bem ena de okay le say there amamre bia ni ho obi wo ntafo anya fe ne be ya amamre no ntafo bem a amamre bia ni ho amoye ne yi de bi okay kane no mumu na wo de ntafo kra se nka oba kra ma ne banofo no wesa wo de ba akugina ku na bonten so na de ba akọ na wo wi a wasan befa de obi so no nso de na akọ esa nen de 3 ye ntina wo ye busuani mpo na wo ntafo ewo nkubeta ba akọ free na aka ba akọ wow se krono de na bakosem odu papa okay ese ye hunu krono bakosem kakra na ye misa yaka na patroda ma udi ni bi mbo ye frame na Pepra Esiase ametosu mi as a Pepra Esiase a udi kan abako na we aba bio sa okay ana ye bo udi na ansa na obeba be di ohene no kra no yin hu omofase no etesen mofrase de mampon he ya na minyini okay na eko me maame eja side no Ghana mampani a oba ya ye frɛ no General Akwasi Amankwa Afrifa nti ni fie na metena ya me di wie basic school abroni we ka se JHS no na ya fe ben 2012 okay 2012 na me wie Mensasa Ahene Junior High School ewo Asante Mampon free Mensasa Ahene no
meto amade sua so Kumasi High School. And me abrantie pa yeah. Meto aso Kumasi High School na me science student. No abɛn deɛ no wɔ hɔ. Na me sua ade. Yeah. Nti me wie Kumasi High School no. Me pɛ sɛ me efiri me mofra ase mu nyina na me pɛ sɛ me boa nipa. Nti me yɛ marry sɛ me kɔ nursing school. Okay. Nti me kɔ school Konfanoche. Aban Yaresa bia omo san wo school. Na ma nkwa nche na me kɔto amade sua so America. Okay, ya nursing na. Nursing na. Nti e ho no me kɔye no. Me kɔye nursing no. Na me dru baby me jai kakra na me kɔye sojani so kakra. Nti me nya yi no akwanya no se me ye me nurse no sojani. Okay. Ma omo training me se nurse ni a me hwe nipa ni bibia. Nso na you sojani. Sa pepe. Nti me wie sojafo ni school no. Na me ba fie san beto aso e de pagya mu call m'anim a last year na me wie school a me de ba betena akunwa so. Na meto ase a de ne besie sɛ obi a watimi aye sojani san ye nurse na sɛ adwuma mienu kwa na waka abomo. Eso de nka o sika de bojo. Anka meka sɛ wadwuma ne tine sɛbe ba ututu kwan ne ade na akonwa atɔ na wagya de woyɛ nyina be de ade na wo hu akonwa no ho ye yi sika kokko bi a kyerɛ ho ye nyi sika kokko nkyerɛ me akonwa na ye me na no makonwa na anoma bia nso ni ho a wu a ne ntakra mafom nti sɛ me gya akonwa no na efiri fie ekɔ ba bi foforo na me ye sɛ anwuma yi a osi sika wo me nyina awie na me ba na ye kuro no ye konwa na yera na me koya na se me baaye na emrantie ne bi ne fie biem je wo nko a emrantie wo ho na unse ewiase ne de ye se de ade wo no na odi nya de kom de no nti no eye efie mpanimfo na dwene honhom se efiri me mofra brim no mabɔ bright ne na omo hwɛ me nso a metimi aye nti no omo de ma na sisi de yɛde di wo hu nkomo kakra besi amye hunu kwa afa so akonwa no to ya afia bedi ne ade me bisa incubeta na wo ahemampon kroyase ahemampon kroyase okay aye part of Mampon Traditional Council nti feku be mu na mo we me wo akwamu feku okay ana ya beda sisi de hu se akwamu feku no na wo nti eba ne mampon a udru mampon ahemfie na nananom tenase a udwumadi a wudi pa ne se me dwumadi a me di wo mampon no se enka na tete ana ye nana mampon hene eye Asanteman Sahene no ene nyina wo ye Asanteman Sahene na esa no na eni ho bi ntia na twafo hene etwa sa nana mampon hene di esa nani makɔ no otwa sa ne wi a me incubeta na me kɔhwɛ se ekwan na wetwa no etena ma be bɔ nana mampon hene amane ansa na yakɔ esa no na esa ne we so sa ai se abakɔsɛm de yɛntoto na se na wontimi ngya no mane nkɔ nti me na twafo hene a wo ho eneyi no ontwa asa ye befa so akɔsa na emom no se bi ba se ne ye kɔsa obetwa asa no na me makɔ akɔhwɛ kwan ma be ka kye na mampon hene se so yeso jani kwada kokodru no wo ho nso betimi akɔ na ba ngubeta nso a ekro no de na opesa wo ye de bo akro no akoma so ade wani so ade hunu makro no Ngubeta kuro no kuro bi a yewo nipa no na nipa ne bebre nso wo akwantuo mu ne ade na ntwa no bedi ade mfinchia sei no afe ba ko okay na sa fempinu ne aduonu nan mu ana ade nti 24th of this month na ye me 1 year anniversary okay yewo nipa yewo yensa ase ngubetafo ade a omo ye paa ye ekuayo de na modo nyadoa okay nti sesi ana de ade esimani so paa ye se nkubeta nso benya se ayaresa bia kakra bi a behwe nkubetafo a obi yare a ehu yin ase de ne befa ka aba mampo san wenya ayarehwe na mene mpanimfo bi nso gusu di nkomo a benya ka mekɔ regional minister ho
na me de ato n'anim sɛ yɛdua nyaadoa nyaadoa no nyinaa yɛdua a agye sɛ yɛsaa de no nyinaa aba mampɔndwa ne yɛabɛtɔn nti sɛ nka yɛbɛnya biribi a yɛbɛtumi de aprocess nyaadoa no a sɛ kan mu ne yɛde bɛgu anaa biribi a yɛbɛpreserve ama yɛtumi ayɛ sport anaa biribi saa nti ɛno ne nneɛma mmienu ɛsi m'ani so paa sɛ animanimu yɛ a na menya anka mɛyɛ nkubɛta ɛsɛ yɛhu nkubɛta wakoma so adeɛ no ne so adeɛ aba ne mampɔnkuro dua no mu nso a wakoma so adeɛ bi anka wonya anka bɛtumi de aboa mampɔnkuro no mampɔn deɛ ɛyɛ silver stool yɛne yɛdi otumfuo akyi pɛɛ nti yɛn nso yɛ kakra bi a yɛbɛtumi ayɛ de asom nana mampɔnhene a obɛtumi nso de abom akɔsom asanteman no yɛtry sɛ anytime biara no yɛbɛtumi ayɛ yɛbɛkɔnyi mampɔn ama mampɔn ayɛ fɛ na obiara nso yɛbɔ mampɔn din a wobɛhu sɛ nyɛ kuro ketewa bi na mmom ɛyɛ asanteman abɛdi akyire pɛɛ ana ɛnyɛ na anka kuro no deɛ nyame anim ka mentew kuro no den koraa ɛda na meba nso mahu kuro no sɛdeɛ mu ɛsi ɛteɛ aso ekuroma no wɔnom nyinaa ɛwɔ butaye bi a wɔn nso so utie wɔn a wɔn bibi da wɔn akoma so apart from nya sanka bɛboa nyaadoa no diet preservation ni ade oni kuroma no din kuma a utumi so wɔn so akoma so ade bɔ mo hwɛ fi wɔ ana nkubɛtaman na ankasa no ade a yɛn gye ho paa yɛ asomdwe nti so far no asomdwe aba wɔn man nim na kuayɔ ne ho asɛm no deɛ ɛda obi akoma so ebi sɛ nipa ɛwɔ hɔ no woyi school for free ma yɛ akɔyɛ te sɛ obi a waka biara yɛ kuani nti sɛ aban bɛhwɛ no ama kuayɔ adwuma no ayɛ akɔnɔ ama obiara nke no nso bɛboa ano dama yɛ ne wo ewie kura no ɛnɛ kame yɛ sɛ mabu dodo na ata ka sɛ sɛbi ahensɛm yɛ abosonsɛm tɔn de ahensɛm de ɔmfo mu kura nyuma hu amamre ne amane woyɛ abranteɛ na wodi ade wobɛgyina sansɛm so atwa mabu no foa kakra meka ne sɛ ɛdeɛ ne abosonsɛm no ɛne sɛ yɛyɛ nyame a ne yɛ som mu ansa na aborɔfo de ɔmo deɛ no ɛba na yɛyɛ mpaebɔ a yɛbɔ no yɛde nsa ne gu fam yɛbɔ Nyankopɔn din nso ansa na yɛabɛbɔ yɛ nananom a ɔmo adi kan no nso din yɛ nananom na ɔmo nya abosomfoɔ ɔmo ɛni hɔ biem a ɔmo na ɛbɛtae akyi ɛwɔ efie ɛne ɛma nyinaa mu me nananom a megu nsa a mebɔ ɔmo din no ɛmi sɛ deɛ odi kan no Nana Ahenkora no ɔno na mente sɛ obi si wɔ hu no na efiri Nana Ahenkora so ba Nana Kwadwo Boakye ɛne Nana Kwadwo Fɔdwo Nana Yaw Bɛɛma Nana Kwabena Pepra a odi kan mu nyinaa no me maame ɔwɔ me kora no ɔbɛto Nana Kwabena Pepra a ɔno na esi ɛdan yɛ yɛtim a yɛdi nkɔmɔ yi nti no ɛyɛ ɔmo a yɛbɛto ɔmo wɔ fie me wɔ me nsasa ahene a na me yɛ akora no na me nana te fie ha me nana ɔwɔ me maame na ɔno nso ne nana a yɛ Nana Abena Dentaa odidi a ogya me bi sɛ woma no koko cup baako a obedi agya me bi na me free school ba ɔde ama nti ɔno no sɛ megu nsa na mebɔ ne din a menya hwɛ sɛ ɔyɛ bosom ɔyɛ me nana a ɔbɛto me a na ɔte me yam kom nti odidi a ogya me bi na kyerɛ sɛ ene a woni hɔ yi no me frɛ na ɔbɛhwɛ me so deɛ me bisa no ɔde bɛma me so ate ase nti no bibi wɔ fie sɛ akonwa ɛwɔ fie a menya hwɛ sɛ abosomsɛm sɛ ompɛ sɛ wobɛfa so because if you feel na kwa wahwɛ ade ɛna yɛ ka ne sɛ nyinaa so na nso o live good life o bobra pa because sɛ yɛ na me nom nsa ɛne namafoɔ red yi ne nneɛma abɛya yɛn fa me si akonwa so nti no sɛ obi abe bɔ abrabɔ pa no ɛno ho hia because ebia na wonim ne ɛda w'anim eduru hɔ a ankɔ ntia wo nana ebɛda se papa panie futu a ode ama emmabu no abɛfo nana ne ene no edi enkomo nkubɛta nana sɛ die ne no ano nkubɛta hene ɛna yɛne nana abedi enkomo no nana ma yɛhunu ekuro no abakɔsɛ ne suade hunu ma kuro no fɛkom ne bibia megye di sɛ futu atwa ato de ma yɛ no titu ne yɛ mebunu yɛ bɛfa ne asom na abɔn efiri sɛ yanso ya mamre ne ya manie mu yie na ɛyera
na yɛ asante sɛm a yɛsɛ yɛbɔ ho dawuro no na ɛso mfasoɔ ɛne sɛn yɛnsom yie na ɛmoa yɛn nyina meyɛ Asanteni Media yɛn ɛne yɛtu yɛn ho asi wɔ sɛ amamani amane ɛfɛ yɛ asante sɛm no yɛbɔ ho dawuro ɛde akyerɛ amansan nyina Sweety Nana Dankwa me na mde dwumadi ho kyia me ɛde ɛma mɛhyɛw like yɛn dwumadi ɛhyɛ ma foforɔ nsanka bi adwenkyerɛ kɔsam bi comment section na wa subscribe yɛn page no ɛde ama yɛ crew ni nyina nso yɛda mo ase ɔmo na samoa ne gyina camera n'akyi ɛde ma yɛ yankopɔn nhwa wa ɔdwe bɛhwɛ yɛn so me nso me mpanimfoɔ kakra na no adama kyia ma me sabre a yɛ nana mampɔhene ni hɔ yi mede nkyia kɛseɛ no ɛkɔma nana mampɔhema okay me nana paa no ɛfiri sɛ ɛberɛ a mesɔ afene mu a mesuan akyerɛ nana mampɔhene no ɛdwabɔ n'anim no ɔfrɛ me maame ɛbisaa no so obɛtumi afa me sɛ ne ba ɛma a wɔgye to mu na ne maame ne nana mampɔhema ɛdeɛ na me nana nim pɔn no nti mekyia nana mampɔhema ɛsan so kyia m'abusua panin frɛ ne Yawmaafo ɛne me hema nana Sampoma Nikra a ɔtɔ so mmienu ɛsan so kyia m'aberewatia a yɛfrɛ no Nana Mponsa a ɔyɛ ɔhema wɔ Fodwoku a yɛwɔ Central Region na mekyia m'adɔfo ɛne nkubɛtaman nyinaa na wankyia wo yere o menya nware okay ɛne yɛn fancy hɔ a yɛn fancy wa nti nkyia ne de ne nyinaa asi yakra mo yɛda mo afa Asanteni Online Radio, the number one in all things Asante man. Culture, traditions, and people. Tune in and enjoy.